Yɛde yakoma nyinaa kɔ Onyankopɔn anim awie. Edurumra Awurade nso ɛne yɛ bɛkasa na watu yɛfoɔ no watenetene yɛn. Ɔsoro ne asase ewura mobrohumfo agya ɛbɔ mpaeɛ ɛda wase sɛ agya wodɔ ɛne ohumɔborɔ wode yɛ kɔ wode yɛ ba wadom nti ɛne yɛte asie wona ade yɛn fam so ne yɛmɛna to nyinaa akyɛ yɛn. Ɛnɛ nso ɔma yɛaba w'anim ebetie w'anu mu asɛm bɔ mpaeɛ sɛ ɔma wasɛm a ɛba yi Awurade ɛmu nti asie biara no wode ama yɛn na atumi asesa yɛabrabɔ yɛda wase ɛwɔ Yesu din yi mu. Amen. Ine ebɛtena ase. Ɛda Nyankopɔn ase sɛ Awurade nso ayɛ adom na last week no ɛne mo kasa kakra fa awaresɛm ho kakra na sɛ ebi ade no yɛbɛma wɔden sɛ yɛdi bɛka ho na atumi awie pɛyɛ na yɛgu so a yɛhwɛ yɛmfidisɛm yi a na afei adanseɛ ɛnya ba na biribi asi wie a megye sɛ afei deɛ ɛbɛboa yɛn nneɛma bebree no a bɛboa yɛn na ano ne kasa fa anaasɛ asɛm no a ti deɛ na nka ɛyɛ obedient wife anaasɛ listening wife ɔbaa anaasɛ ɔbaa warefo a ɔyɛ asɔn ɛma ne kunu ɛno ho asɛm ɛna na ano yɛbɔbɔ so a na yɛn nyinaa ɛkae nneɛma bebree hɔ deɛ a yɛnkɔ yɛn akyi bebree ne mo yɛbɛkɔ yɛn anim ne mo yɛbɛka yɛn ho nso ɛwɔ nneɛma kakraa bi ho. Yɛdi kae ehun sɛ awadeɛ ɛyɛ Nyankopɔn na hyehyɛeɛ ɛma a wɔase ebi a obi a wonya nwareɛ no menim sɛ ɛbere bɛba wobɛware na ɛsɛ sɛ woware a wokɔ ware aseɛ no wonya anigyeɛ na wonya adwene bi sɛ meekɔ na mene bɛrima a ɔbɛwaa me no anaa ɔbaa a mɛwaa no no mene ne bɛtena ase na yɛn nyinaa no Nyankopɔn adom yɛate yɛn ho ase. Awareɛ nka ɛyɛ asomdwie. Awareɛ ɛyɛ asomdwie. Na yɛkasa awareɛ yɛ asomdwie a ɛfa bi no nipa mmienu no ɛna ɛtena. Nti ɛnkogyina baako nko ara so. Na mmom yɛn deɛ yɛka titiro mmaa ho asɛm. Na akyire no na yɛaka mmarima nso deɛ. Na nso ɛnɛ no yɛbɛkɔ so aka Sara ho asɛm kakraa ansa na yɛ generalize no. Nti ɛnɛ no deɛ Sara ho afutuo bi na nneɛma bi na yɛde ɛbɛ mu nkɔ mo nyinaa mo nim sɛ anka ɔbaa deɛ woka aban bɔ no wɔ Proverbs 31:12 a menka kakra bi ansa makɔ Sara deɛ so sɛ ɔhwɛ de Nyankopɔn asɛm no ɛka 31:12 sɛ ɔse obiara yɛn nyinaa mi wɔ ne yɛn kenkae ɔse ɔyɛ ne yie na ɔnyɛ ne bɔne biara ne nkwa na nyinaa ha sɛ deɛ na wɔka ɔsɛ ɔyɛ pa ho a ne benya nso ne bɔ yɛ den sene hwene pa koraa ne kunu akoma da no so na sadeɛ adeɛ ɛnhia no ɔyɛ ne yie na ɔnyɛ ne bɔne biara ne nkwa na nyinaa ha sɛ wɔka ɔbaa ho asɛm sɛ ɔbaa ɔsɛ ha sɛ 12 ne yɛ ɔbaa na ɛyɛ bɛrima ne yie na ɔnyɛ ne kunu bɔne ɛbrɛ a ɔte aseɛ nyinaa ne nkwa na nyinaa asɛ nso ha no ɔbaa ɔne ne kunu te a ɔnyɛ ne kunu bɔne nimo ɔyɛ bɛrima ne yie ne nkwa na nyinaa nti ɛma bɛrima no nso akoma nso ɛda ɔbaa no so na megidie sɛ yɛbɛnya afutuo ne adesua bebree no a afiri mu yɛhu sɛ ɔbaa yɛyɛ aso ɛma yɛ kunu mu a ne yɛtie yɛ kunu mu asɛm a ɛwɔ deɛ ɛde ba yɛsɛ sɛ awareɛ sɛ ɔbaa etie bɛrima yɛkasa listening wife deɛ a na kɔyɛ sɛ deɛ yɛnka sɛ bi anka yɛn nuanom a political party a yɛ NDC baa so no yɛde sɛ ɔsɛ bi a ɔmo yɛ listening government yɛsɛ abayɛ a ɔmo tumi yɛ aso etie nipa asɛm deɛ yɛka ɔbaa nso a otie ɔyɛ aso ɛma ne kunu ɔyɛ aso ɛma ne kunu yɛsɛ otie bɛrima no asɛm
na eno na yen kasa se oba eya so tie be ma asem a ema efie ye de ema aware no eso aware bia na aware bia be so bia no ema efie ye de na di asomdwie nso ba edi anigye ba na ekoso no anso no ema oba ne be ma no nso omutimi ye ekoro eka wo ho bom yese eka omo etimete omo ho ase na ema ba ko nye ba ko bone na omo tena ase e wani gie mu na ebeda di mu omo nkomodie mu omo ase tena mu omo bibia mu endi anka di obo awade no se ne nka obo no di onye sha awade ne de wanyen sha ne se entokwa so wanyen sha ne se e bia omo tena ase na bia twema mentwi menteme ho ase tede toto kura tede toto kura ne namu bros namu atem nie ne namu do onye sha awade no wanya ne saa endi se oba no eya asoma ne kuna ema efie eye de na ha no na ye besie bebia afiri mu adama akọ ani kan so ntia ase nse nyame bo ebehwe unse ye ka ware semi ye wo unbelieving husband be ma obi a oba no akọ ware bia wo ye gidini ukunu no onye gidini onna setena wo ho ana ye wo believing wife oba gidini wa wo gi Nyankopon die na wo sum Nyankopon no na wakọ ware unbelieving husband ukunu anyini no eno eso kwan ya esa wo fa so ne tena ena eso believing husband eyire ekuna gidie ekuna wona ni nyina wo gidie ba akomo asetena no enya de koro sade oba no a wo ye gidini a ukunu anyini na ne nyina enni eso ba akomo na ono wo baabi na nso wo baabi na mo aware no mo asetena no e wo se oba no ohunu paso a one saa be ma no ebetena ka believing husband no sanso na believing husband no so oba ukunu eye gidini a ono de onim mu gidie mu asem onim sade mo somte onim hesa nyina bibia hinta na wo mo gidie ho enti onim de believing wife no de se wo ye oba no a waje adie nu a ono no mu nyina mo sum Nyankopon amokwa mo ba no onim se me be ma no me yiri yegidini me nsum yegidini enti menim oba gidini na bra ba se wo bo e wo manim sanso na be ma no so ananse be ma no so ananse be ma no so ni mabra ba e se believing husband wife no so no obonti ye hia no so ya me bo a be hia ntete mu pa wan hwe ne ya o apply ni nyina de ko ba bia ba bi wa be fele waje adi ukunu ya esono kwa ya nsa wo fa so ne tena ene omum ye nipa mienu nso waje adi omum nyina kura gidie ba akon so esono kwa ya efo omfa so tena o ya apply ni nyina pa ye be from be na ene no nyame bo a ye be ka ho wansem na ye hwe Sarah di ya nsa na kiri ya kan ye hu se one Sarah oye sitie ma Abraham ade nyina mu ye kan Nyankopon ansam no ewo edi kan ye hu se tama Nyankopon frɛ Sarah no ɔfrɛ Abraham no na Sarah odi kan awara no na ɔmo yɛ warofo dada ɔmo te ɔmo ankasa kuru mu a ɔmo nyina ɛbɔ ɔmo bra ti Abraham Nyankopon ɛfrɛ Abraham na nyɛ sɛ Abraham na ɔyɛ hiani anaasɛ Abraham ne bia ne wɔnya ne ho aboro so nanso according to Bible no na wabɔ bra nti ɔne Sarah ɛwɔ hɔ no na Nyankopon ka sɛ ɔmfiri baabi a wɔteɛ na onko nante anaso Nyankopon edeni ba adwuma no one Sarah obona mane oko no Sarah ofa Sarah kan ho ena omokọ akini Sarah ye sitie ema no ende omofiri omo comfort zone na bia na nka omote a na ebia na nka ho ye ma omo ni ade no afa omo nante nkofo ama nso ni ade nkofo ni ma bebre mu ba Sarah tia so ka Bible no wo Genesis chapter 12 yanka 12 verse 5 for ni hwade ebia maako bi ho a ebekenkan ya kenkan nyame ansem no ewo Genesis chapter 12 verse 4-5 or say na Abraham call said the Ewade eka kire no na Lot ene ne call na Abraham free Haran no na wadi mfie aduosunum na Abraham fa ne yere Sarah ene ne nua ba Lot ene won ahode a
wanya nyina ne akra wanya wɔ Haran no na ofiri hɔ kɔ sɛ ɔkɔ Kana asase so na oduru Kana asase so nti hu saa sei no Abraham ɔfa ne wɔfa ase kan ho emra meka ɔkɔyɛ missionary work ne Nyankopɔn ɛsoma no ɔfa ne yere kan ho ɔba na nkasa me de me nkɔ ha yɛtie yɛ ho tɔyɛ afei yɛbɛkɔ nkrɔfo kuro so ne nkrɔfo amanso no ɔkan ne yere no ɔkan bɛma ne ho ɔne ne kɔɛ nti ya ne duru me bi a aware mu nyanyame adwuma nkɔ sɛ bɛma ɛyɛ adwuma na sɛ hu sɛ adwuma a meyɛ sɛ me yere bɛka me ho ne nyina yɛbɔ mu yɛ sɛ adwuma yi a ɛde nkɔso bɛba a listening wife no otie obubu hu atɛn ne watie hu sɛ ampa sɛ ma me kunu kan ɛyɛ na ɔba a ɔnya so deɛ ɔno wontie asɛ hu sɛ Abraham Sarah ɔte aseɛ na ɔne Abraham nante ɔmo kɔɛ ɔmo firi baabi a na ɔmo te a na yɛ nti eduru baabi a ntiaseɛ ɛwɔ Abraham ntiaseɛ wɔ wadeɛ mu de asomdue bɛba nti ehu sɛ Sarah ne sitie baako no ya yɛnyɛ 1 point bi ɔne Abraham nante yɛ no afei ehu sɛ 1 wankasa Abraham kɔɔkwae wo na woyɛ sɔfo dwuma a me nkɔ asɛ yɛtie yɛ adwuma kama ni be jama adwuma na me bedi wachi paa de ahokyere sɛ paa de me ntimi o ɛno eduma bi a ɛma timi ma mɛma kɔ adwuma sɛe na yɛnyɛ very very careful na yɛnhwɛ afei nso no ɔmo kɔ no nso no edika bɔ mama ne ɛhɔ no de yɛ mama quotation no last week I can once Genesis chapter 12 11 to 20 mo bi am ntimi ya ma na mo ntwere Genesis chapter 12 11 to 20 na mo san twere Genesis 20 1 to 7 Genesis 20 1 to 7 Abraham ne kɔ ɔno ne yɛ nhyehyɛ sɛ adɔyɛ a wɔbɛyɛ me nie baabi a ɛbɛkɔ biara no kane me ho sɛ meyɛ wo nua bɛɛma na wowo nti amatena se ɛhɔ no yɛkyerɛkyerɛ bebree sɛ hanso sɛ na nso yɛ sitie ma Abraham ɔno ne tena aseɛ na ɔno ne yɛ nhyehyɛ to wɔ sɛ woyɛ ɔbaa menim sɛ woyɛ ɔbaa ho ɔfɛ ɛnom ne yɛ ade bebree na wɔne mu onyam obi obehu obiara no na ni bɛgye wo ho ɛwɔ kwantum wiasefoɔ deɛ me ne ɔte Kana asase me ne ɔte yɛ kuro mu ne nte saa ba de yɛ kɔ ndi adɔyɛ a wɔbɛyɛ me no baabi ɛbɛkɔ biara ka ne wɔ me ho sɛ wo nua ne me Sarah nso gye pɛne ha sɛ nso hu sɛ ɔyɛ sitie ma Abraham ɛwɔ wɔn nantie mu sɛ ha sɛ ɛbɛma awareɛ no sɔa na ɛsɔba sɛ ɔbaa yɛ sitie ma ne kunu na ɔbaa tie bɛrima asɛm a ɛde asomdue banya sɛ bia Sarah Abraham no na ɔnyɛ ne busuani ɔyɛ busuani na sɛ bia onu firi baabi onu yɛ bretuni wo nso yɛ asonani ana wo yɛ nkrani ɛna wo nso yɛ frafani no ɔse de kasemi nua na bi sɛ yɛ nyinaa yɛ ɔma baako de anyo ha sɛ me yɛ mfato na akyerɛ sɛ ɔmo nyɛ busua baako enti eduruma bi na sɛ yɛ anyɛ very careful nso a ukunu betimi ama ɔyɛ ɔtorofo ama na yɛ yie yɛ akase no bia na atorosem bi na wɔtwe adwene so abedum obetuma mo yɛ liar cause sɛ enye no kora a wasɛ Sarah ɔde bi ahyɛ na adwene mu kase yese entina meka sɛ oni unbelieving husband san a ɛsono sɛ deɛ ɔno ne nsɛm no wobɛsɔ ne so ɛwɔ nneɛma bi ho saa na unbelieving wife nso ne san so a ne nsɛm no ɛsono sɛ deɛ wobɛyɛ no enye very careful asɛ Sarah Abraham sɛ yakɔ baabi a ka sɛ wo nua ne me wonsa sɛ wɔde bi ɛhyɛ na adwene mu ɔbɛka sɛ wo nua no sɛ ɛnyɛ no kora a na nka ɛnyɛ sɛ ne busuani no a anka Abraham asɛ Sarah timba bebree sɛ awadeɛ mu no bɛrima betumi asɛ ne yira ma na yɛyie ɔbaa nso betumi asɛ ne kuna ma na yɛyie tia sɛ wo sɛ Sarah sɛ nyɛ busuani no wɔyɛ a na nka wasɛe na afei nkontombo nko ano ɔnamu yɛ akase ɛyɛ ayɛ ho sɛ ya atare we na manage ho emba we na manage ho se na besa wo nantie se na besa wo ye ho ebeduru mebe no na wasɛ o ebeduru mebe no won se be ma na sɛ ni kunu no ebi a anwofade ebu okwa na nka Nyankopɔn asɛm anye ntum bara saa na ye be ma ne fɛ saa na be ma no wɔpɛ ebi a sɛ de nka obesi ayɛ ho nom ne ade wo nipam ne ade no ane ntare bi a obɛhyɛ ne obadwam ne ade kora no ebi a nka society na wo mu no ana sɛ nka ya sɔre a ana adwuma mu a ana ba bi a wo no sɛ anya ukun na se ebia nka nani gye ho a ebia nka wonyo ho saa ba de duru bebe nso a na maka sɛ ebetuma yɛ sitie nanso nya sɛ bia yɛ sitie akɔ wuwo mu anya sɛ bia yɛ sitie na ebia sitie ne yɛ no ebese ya ware yɛ sɔdeɛ
but at the same time no ebe say didie and ebe say abrabọ de a enye very careful the has say so mo yemfa nto yetirim Abraham oka asempa na kire Sarah ti Sarah nso tie no ba bi omukoye bia no e kamfo no pa no abona mane se Sarah oye minua Abraham ye minua beba last week no eni pa say netim ba ya omunya asem obi tie mpaja mo nsama mehwe aha am say almost binum eba ne binum nso ba wo anti ama Maria nkwachiri si de no ebia eyeye kakra bi yegosu try ha enyanya breakthrough ba dem say enche yegosu ankakra aka ye koya nim na ha say yehu say Sarah oye sitie ema Abraham ndi edu bia sitie ema aware atimi ye dem ti oba uye sitie ma wukunu miyenkwa amate say ya mate enya say bia mate na bibi wo hwa ode say wadwene miyenkwa mbosom a na odi na chi miemfa se na odi na chi maka so be ma betimi asel ama na yeyie ne mo Bible mo de nka e ma se mema pa oka Bible no de ya Bible no kam enyema bebre ahemfo bebre on ba ya o mo ntimi anya ne ma ye nyina dodo no akogina a wo mo yere no so twini a e ma de ma o mo kunu no na enye ehun sa ase de Abraham na one Sarah tie no Sarah ayesitie e ma no nti ma efie eye de na ye hwei ye bobo so akra bi ehun se afei oka Bible no enkan Genesis chapter 18 verse 6 nso ni ye hwei 18:6 remember ya efie nso Genesis 18:6 emra nyangopon abofo bi besra Abraham na Abraham call omo nkyɛn no na fe ohun se omo efiri soro na bae no oyen se okwakoya aduane na odi abrɛ ahoho no awanya wo mo no yɛhwɛ ko ahoho no yɛhwɛ se na Abraham ko Sarah nkyɛn entomadan emu ka se yentem fasichire sam epa sukuruwa miensa efete neto tatere na Abraham tu mirika ekɔ anantwie no mu kɔkyekyere anantwie ba oyɛ bɛtɛ na wɔyɛ na ɔde ma na bɔfra bi na ɔyɛ ntam esiesie no na ɔfa ne busuo sna ade ne busuo ne nantwie ba osiesie no na ɔde besi wɔ anim na ɔno de ogina wɔ anim edua no ase na odidi yɛ. Praise the Lord. Ha se nso Abraham onya hoho ka Bible no a hoho no onya hoho no a na okoye so ese visitors no oye bibi ma omo aduane die e hwa na okọ Sarah nkyɛn ha ye no nso wankɔ ne maid nkyɛn Sarah na okɔ ne nkyɛn na Abraham ne ma bebre na tie mfra ne ba bebre but okɔ Sarah nkyɛn sɛ Sarah sorry yentam ɛna ɔkyerɛ ne nuane a wɔnyɛ fasikyire sam events say cap be a cap say na yɛ tatere na ntoma ahoho no yɛ ntam wo ha say nso oka Bible no a Sarah nso yɛ ne ntam oyɛ bibia kama na nka ɔmo asentena nyɛ ɛna ɔmo nyinaa brabɔ no bi a menteme ho ase bi wɔ fie hɔ a enka Abraham bɛkɔ ne maid nkyɛn na maid mu ma ayɛ aduane no but Abraham ɛnam sɛ ɔmo te ɔmo ho ase ntina ɔkɔ Sarah nkyɛn ɛna ɔka sɛ yɛ ne ntam ndile edube bi nso a Sarah nso abu amfu ka sɛ me gyina me so saa yɛ ade na wo gyina so nti unya botere kakra saa de na we di ade wo gyina me kon saa aduane yɛ ma wo ho nso ya nto ebu ase anya aduane bɛ na sɛ da bi si yɛ ne ntam Sarah nso yɛ ne ntam nso me hu sɛ wo mo abrabɔ na wo mo tete fie no ɛyɛ kama nti sɛ ɔbaa wɔ hɔ na edube bi a na sɛ wo kunu na wɔtwe na adwene si maid nko a so wɔn ma ne yɛ bibia edube bia ehu ne dube be nso a nya bere bia na ebia anya de but ha sei no ɔkɔ ɔbaa ne nkyɛn ebia ɔbaa no ne betimi ya ma ho ateɛ nti sɛ ɛma yɛ hɔ nso etimi sua ne ma yɛ because yɛ nsua Sarah onim sɛ bia onim cake onim atateratɔ pan no onim yɛ ɛna ebia hɔ nso aba fie a ɛbɛyɛ dan do me nsa Abraham so boa no kyerɛ ne sɛ ebia na Abraham onua ne sɛ mo nim yɛ kakra fa asise sam cap sei na yɛ ni sei nso ɔkyerɛkyerɛ dodo a wɔmfa nyɛ no mfa mfete na wɔnto ne ntanta ne mfa nkɔma ahoho no Sarah nso ɔyɛ de edurume bi a ɛma efie bɛyɛ dɛ ɛma obi yɛ afei sɛ ebi America sɛ Sarah bɛwie no na yɛde kan ano koraa no a
na ayɛ biribi wɔ hɔ a ogu ne kunu anim ase nti ɛba saa efie no na emebia no anigye ne fie nti ase mu a yɛne yɛware yɛhwɛ Sara brabo nti ehunu sɛ ɛsom ehia paa ewom sɛ nipa deɛ yɛnya de korɔ deɛ ebetumi aba sɛ Sara abrabo mu no obu hɔ a ne ho ɔha wɔ wiase obu hɔ a ne ho ɔha wade yɛ mu onimadeɛ yɛ obu hɔ nso a ne ho nya ha but onimadeɛ yɛ bara sɛ wɔammɔ no so nso deɛ obedile obi a ne ho ɔha no ebi a sɛnka tatena a wɔtwim sɛ bi aduane bi ne wɔyɛ a deɛ ne ho ɔha betumi de ɔhwere baako ayɛ ntempa na no deɛ ne akɔsɛ bɛma na ɔnya bi awae na ɔte ne baabi deɛ ne ho nya ha nso bi ebeteki ne bɛsɛ 2 hours eni ɛba saa behia sɛ ɔbɔ no so yɛ ntam na yɛ saa wɔyɛ ne ntam koraa no wɔnya no 1.5 hours but so amfa ne saa no amfa ne saa na wɔyere tia nso a wobɛnya problem nti eduruma bi na ɔbaa ana mema ono yere te hɔ ɔsɛ o study o yere no na hu no sɛ me yere sɛ ne wɔteɛ me kunu sɛ ne wɔteɛ na anya saa obu wa no wɔyɛ nyaa obu wa na ne ho nya ha obu wa nso a ne ho ɔha ɛnsɛ nipa yɛ kasa obu wa ne kasa no kasa ntantantantantantam si obewie na asɛm ɔka yɛ si a obi nso sɛ asɛm mu a ɔyi ni baako ɛna na me pɛ sɛ na sei wotu wa na bi na ho keka bi a wɔn moapa na wɔka saa na ne so teɛ nti eduruma ebe nso a awɔ sɛ yɛ study esu ha sei Sarah enka so enka ɔne Abraham ɔnte yi a enka that time no a ahoho bi aba a ɛsɛ sɛ Abraham nya hoho papa bi a wɔbɛsom no na nka ɔde anya nimonyam no ɛhɔ na Sarah bɛhwo no na dodoɔ no a wo show wo kunu so dodoɔ no na wareɛ nso ɛsɛyɛ sɛ Sarah show ni kunu no show no a emema efie nso asɛe but ha sei no yehu sɛ Sara ɔbɔ no ho mɔne bebree ha sei na sɛ efie ntotoyɛ asetena mu ne bibia mu no Sara yɛ ɔba a yɛwa no saa na sɛ mo nso a mo agye adie a yɛne mo nso Nyankopɔn no nso mo yɛ mma a yɛwa mo sɛ wonya nware ya fa futuo wetu akoma mu sɛ daakye me ware ya mɛma me kuna ni agye mɛyɛ me ho sɛ Sara mɛyɛ Sara nnwuma ne bi mɛyɛ sitia ma me kunu deɛ ɔbɛkyerɛ me bia mɛyɛ na meyɛ nso a ne sɛ deɛ ɔbɛkyerɛ me bia ɛyɛ bɔne bia mɛyɛ o ne mu papa praise the Lord deɛ ase hu sɛ Sara deɛ Abraham kyerɛ no nso no wɔyɛ nti wohwɛ Bible mu nso a Sara ankasa no na Onyankopɔn koraa di n'akyi wohwɛ mu a la meka kyerɛ mo sɛ mmerɛ a Sara ɔne Hagar teɛ no akɔdaa yi ɔyɛ ahantan na sɛ eba mo quotation na mo kenkai tamu a emra na awowo ma na omo tie no munim sɛ Sara ɔde nafuna ɛma Abraham sɛ ɔnkɔ no ho Bible sɛ ɔkɔ no ho na ohun sɛ afɛ deɛ wanyinsɛn na wawo no ɔstati bu na wura no animotia na aka Bible no a Sara hu yɛ no anya ne de na wanya ne ho ɔba akokonini Sara ne Abraham ɔteɛ no na ɔmfa mmara nhyɛ ne nsam ɔnsɛ enti ɔbɔni kuna maneɛ sɛ wo de asɛmmɔne a wɔde mi de da wɔ so paa akɔda me na me de ma awo ehwɛ ne efi hwɛ de sɛ wo sie me omume na wo ne obeti na wo moyire na yɛ wo dade a na me hu nipa kora wo yɛ wo no akɔda na tie akɔda omu wo yere enso ntimi enka bibia ke sɛ wo be ma no kora wo ne obuo ma wo yere nanso asɛ no Sara Abraham na onhunu maka sɛ eduru bi a ma ehunu ade ɛkyɛ mɛma de na ɛkɔ so ofie no na sa Abraham na bia wo onhunu Sara de na ohu sɛ akwara ne Yusuba suban bi anya bi adi ɛna ɔka kyerɛ Abraham sɛ wo de wayɛ me de ɛyɛ anya hwɛ me no ti yɛnte ne bɔne me no ti yɛte ne papa mpa na ne de gye sɛ akwara na wawo te sɛ me de sɛ bio ebi a me yɛfu ani amoa me ti de ɛkɔ so bia no wakata wani ansa de wohu yɛ so oh adai Abraham nya saa Abraham so anwena nkɔ bɔne aware ba bia ntia sɛ obi a no asɛm bi wɔ hɔ a wanhwɛ ya wobadwene ho akɔ kyirikyirikyirikyiri oyiri betimi aka asɛm bi ba sɛ nyamesuro ne ntia sɛ wo mu a wontwe nkɔ kyirikyirikyirikyiri nanso eduru bi a woyɛ bɛma na wanyɛ very careful a wobɛtwe akɔ kyirikyiri ha sɛ Abraham na ɔntwe nsɛm nkɔ kyirikyiri ɔyɛ simple man Abraham yɛ simple man koraa ɔreka gye sɛ adai
wafuna owo nsam na da we die owo nsam ye die wo pe na enya Hagar na me ware no wona me ware wo wona me no obobra ada minim se da wotie na de ekwaso mi mfa mi nhunu ye ntira ehwa ene obre na ase opam no free fi okura. Praise the Lord. Na Bible say ye hwe de mekasa na mesi Nyankopon edi na chi oka Bible no a tama Sarah na Hagar efirifi ono a okohia Awurade bofo kutese me mama na monya tamu akenkai bi na mo kenkai a etimi aboa mo na okohia Awurade bofo Nyankopon bofo ka kye ne say hey sa Hagar sako wachi na kobra ho asese wafuna ase ka ho sako wachi na ekire se de Sarah ye na eye Sarah de waye bia na eye opam no firifi o na eye na Nyankopon ni je ho eduruma bi na se uhunu ne ma bi characters bi ewo fie wo bia onu obi na tie na huhu ne bi na wantini anyina na nso abone ba wa na wo pe Sarah emna wo hunu se enema nkoyie no no pam Hagar firifi o no Nyankopon ni soy cause na hanta no ana Hagar eyi na di wo fie o na nso Nyankopon ni titamu okono ekwan so no Awurade bofo be ka jen say kan kwa sa wachi ko bran ho ase hye wawura na ase na jen say na de na Sarah ka kira Abraham no na nya se bia Sarah kira ni anan na nya sa akura na sam wo de ti oba say wo fie na ya sam wo de anya meta agina mo achi se ani ekunu mte ho na ya sam wo de na mre bia na pese ya sam ye de na ya sam ye da eboa mo nso afi na mo ba ware no ema mo ye mo afi na mo ware mo nsua sa na ma we emema nso a mo ye mo afi na mo ware no nso mo nsua sa na ma we na timi aboa ye se wasam wo da Onyankopon ekoma wo ana won koma wo mo nyina again se wasam wo da Awurade okoma wo ti Onyankopon koma Sarah ti Hagar sa ba fi wo no afi de obabra ne ho ase ye hwe se de genkai se mo pese mo hunu ewo Genesis chapter Genesis chapter I fa wo mamokra na mo ntimi genkai 16 ho no unya time a kenkai 16 ho verse 16 mi kai free 4 ho ba nyina abehunu 16:4 coming hona Hagar ho asem no na wakohia so abofo nyina 4 to 15 and 4 to 16 a ni nyina no obehu ni nyina ana enu wachi nso so yesa adwompon so a afi Nyankopon Sarah Nyankopon abeshira no wanyensen nyame amana sebi ti Nyankopon ana ema nipa sebie amen Nyankopon timi sensa ewiem ema niema ye mmere afi Sarah nso Awurade ahunu mobbo ni dadwe nyina no Nyankopon amana bam wanyensen Awurade adom abrewa wonyem mo hwe abrewa pa wonyem enya sam ketua afedie ono nso wawo no wo ye no na otwa ne ba no fo no ka Bible no a Bible kire se afi no Abraham to pono ka sie pa ye nyina yemi woni enhwa kakra bi tamwa abra yegenkan free yegenkan Genesis 21 megenkan 21 woro nya tamwa kenkan 1 to woro kenkan 1 to 20 oka ha obohunu nyina na meyim ose yegenkan ka ose na abofra ne enyini ye mekan 8 or 21:8 na abofra ne nyini no oka no fo na da oka Isaac no fo no Abraham to pono ka sie mo nyina I say Abraham ye dey empe se na de nyanya bretu ba de nkakra ye say mo chi mo ti yanka hello mote okay I say Abraham o se tamwa itwa Abraham ne ba Isaac nofo no akwara bia de wonyini a itwa na nofo na wa hwe itwa na nofo wie no
Abraham or says ka papa friend nam fonom to pono kɛseɛ sɛ obiara medi na obiara anom obiara mmara no apontoɔ anigye aba osika after all nyame ahyira no ti ne ba na face Hagar no monte fie hɔ no ɔno ɔwo yɛ yanya saa ama no na ne ba Ismael to ɛna wɔyɛ n'anim star bi na wɔyɛ nneɛma bi na ɔkeka nkan aberewa bade ɔno nso aberewa ni wɔyɛ untimi hu ɛsɛ like a mother like a we dey sanko we dey wɔyɛ son inside den kebeka daughter nanso hwɛ sɛ dɛ ɔma amete wɔ because awa nka nanim Sarah nso ɔno nso hwɛ nneɛma ɔnso hwɛ nneɛma saa onim sɛ deɛ wɔyɛ akora no to so adwene bi ɔne tirim ɛhɔ a na yɛ ne ya ɔka kyerɛ Abraham sɛ minim sɛ ebi a ponto no twaa mu no na ɔbɔ na mane sɛ efiase deɛ Ismael wɔnsene ase o wɔnsene fiase pamnama ne mfiase nkɔ na ne ɔne me ba Isaac ne bedi ade ɛno paa deɛ fiase paa deɛ mekasa kwara we paa mɛgye ne paa na tena sɛ deɛ a nevertheless pamna ne nkɔ asɛm ne yɛ Abraham ya ɔka Bible no a ɛyɛ ne ya paa na hɔ na Abraham Nyankopɔn ɛbaa mu ɛka kyerɛ Abraham sɛ tie deɛ Sarah aka na yɛ maka Sarah ne amedi na chi o because ɔyɛ deɛ yɛ nti maybe a woyɛ deɛ yɛ a ɔbaa woyɛ deɛ yɛ Nyankopɔn taa akoma wo sɛ yɛanya deɛ yɛ a awareɛ nneɛma bebree no na ɛbɛsie because Onyankopɔn ɛkoma Sarah wankɔ ama no anaa ɔka Bible no a na Abraham ɔka nyinaa akɔsi a na Abraham na ɔnye ntum na asɛm ne yɛ paa yie paa wura amangenka hɔ na Sarah nhunu Misraim ni Hagar a wawo man Abraham sɛ odi fa ɔkenka Bible sɛ odi fa nan hɔ no na ɔka kyerɛ Abraham sɛ pam afran yi ɛne ne ba no na ɛnya afran yi ba ne me ba Isaac ne ebedi adeɛ na ne ba no nti na ne Hagar nti o ne ba no nti ɔse na ne ba no nti ɔse ne ba no nti asɛm no ɛyɛ Abraham yɛyie na Onyankopɔn ka kyerɛ Abraham sɛ ɛma abɔfra no ɛne wafena no asɛm no ɛnyɛ wo ya na deɛ Sarah ka kyerɛ wo nyinaa tie na hallelujah sɛ mo hunu ti nyame koma nipa Nyankopɔn yɛse Awurade wɔ koma nipa Sarah yɛ asɛm nti eduma bi na aware mu sɛ Nyankopɔn ba mu a ɛboa yɛn sɛ eduma bi Nyankopɔn kora aware bi kora ma Sarah Awurade ɛware Sarah na wadeɛ no ɔware bi ma no nti awareɛ ɛmaa sɛ moyɛ deɛ yɛ wɔ fie a Awurade bɛgyina mo akyi ti ebi a unsa Sarah wɔnyɛ kokɔ ni wɔ fie hɔ ɔbaa kokɔ ni kan san kɛseɛ abufuo dabi ogya de ma bɛrima no nti mo mmaa no a mo aware a mo agye adie no mo ne mo kunu mo ntena yie ɛnɛ asɛm a yɛkan obi hɔ a na wɔn deɛ ɔne ne yere te kama nti ohun problem bi ɛwɔ ho wo deɛ twɛn ne obiara na ɔpɛ sɛ awadeɛ trouble mana awadeɛ mu wana wadeɛ ma sɛ ɔpɛ sɛ trouble mana awadeɛ obiara mpɛ saa ananya saa ko obiara pɛ sɛ awadeɛ mu anigye etimi ba edi mo mfa asɛm wɔ nsie ɛmaa no na mo hu sɛ Nyankopɔn bɛkom ko ama mo sɛ de Nyankopɔn ko Sarah koma ano ne mo nyɛ sɛ Sarah na asɛm nyɛ dɛ Onyankopɔn nyɛ sɛ wasɛm nyɛ dɛ na odi wasɛm akyi odi asɛm a ɛyɛ dakyi eni sɛ ɔno kunu to wɔne wɔn te waso ne ma bi abɔ mpa yɛ ne Awurade bɛtuma Nyankopɔn tumi bibia ayɛ ɛmɛma bi asɛm wɔden Abraham asɛ na asɛm wɔden pa nka sɛ Nyankopɔn ama mu paa de a nka sɛ mo paa de nka bɛnde sɛ wɔn pam Ismael paa mfini emra ɔno a sabe ɔno a ne ba paa ɔsɛ pam ne firi ase pam no me ba me akwara we paa de me ntimi ne ntena fie ase da akwara we ntimi ne ntena fie ase ɛma ne oburu sɛ asɛm a wɔka no abi ɛyɛ asɛm a ɛyɛ den paa na Abraham nso ɔwɔ abɔtere paa na hɔ na Nyankopɔn ka gyene sɛ he bɛma de oyɛ ne kana no ano ate pam no ɛma asɛm na nyɛ wo ya pam no asɛm kɛseɛ paa Nyankopɔn bɛko ama yɛ amen yɛse ɔbaa sɛ wototo bibia yie na wɔani bɛrima no a wɔne ne teɛ ne yɛ bi a obi a wɔne nyɛ ho akyi na wɔsom ne kama woyɛ wasɛdeɛ nyinaa sɛ ɔbaa Nyankopɔn bɛko ko ama wo hwɛ Sarah nneɛma wɔfaa mu Abraham kan yo mate dada mate na mate ɔbaa biara ni hɔ a wɔbrɛ ne ho asɛm a bɛrima bɛwawo anasom ɔsɛ na wosi brɛ ho asɛm koraa mena mente wɔhwe n'asom daa bi
Ebaya ne yakura, ebaya ne yapa ye se woye obone. Nemo se aware mu se oba woye ne ho kokko ni dia, wo wa na ni so a wo wa na ni so unhunu. No so wa mu no so wa be man no make us bro na mu. Na so no eba sa na eja no na e wo fie ho. Eja na be ko so adra afi be mani asomdue. Oba ni asomdue awade bia nso bia no asomdue ni ho ti mitumo fo sade abaya enne ye te Sara ho asem na de mahada anyidorize na mbese mo hunu ma me no a mu nyina mo baya ne ma no nse mo ye se Bible se ema no mo ye titie ma mu kunom na mo no mu kunom tena kamade a na mo baya Sara ma ti se de Sara ma ne mo ti mo baya Sara nyuma Sara so ma wo ho o ma fie ye de onimade ye ne nsa no bo enu ntina Abraham nya ho no wankwa medifo no ne nsa no bo nyesa bia medi ti ukunu kwatu ta kwati wa hweyie be ma ne ta kwati wa hweyie anya sa enka se no ha na nko wa fa medi manya ho manya na Sara to da bi nimo ye wona ye we Abraham so fa no ko okonwa buo mu kwachi na ntwie be se na ntwie ba wa ye bete won so sie no kama wode ka ho na omo ye nte edu be bia Bema so ebetimi aboa fie. Wo ya bema obetimi aboa fie ntotue mu. Efie ade yemu ama fie nso ayede. Nyasa bia bema wo de ehun se ampa bema bia nka bema no newspaper no ote no already. Na nkrata na na asia konwa so na afo oba no bre ohia nso ko aka je oba na se nso bre me odu ne ma bebre je se ono bi enya sa wo ka Bible no Abraham ono nso boa fie e ma fie ye de. Eni efie be ya da obi ya wona de ye se wo ye. De ye kan momfa ntumu hofo mo nware ye nso me kaka kraa bi na afei nyame boa enche ko se ne no ye hwe ye machine ho asem na se nyanya breakthrough de ka ne se awade ye beso a oba obi ye enye ukunu bone so ukunu eye obi a onyini a edure bi ene ne ntena ni mudie mu onne onim se obi okra onim se one no over ya comment na yenko be ma ho onim saa onim wasori mu na ade mo de ya comment na me ne ho ne ma ni nyame no saa na ma de ono saa na ma no onim enti wono na wonim de nyame se no wo benante nyansam wo benante nimdie mu se de be ya bibi wakora no a obi kora ohu no se mo ko ba fode akora na wo disika kora ko ba fode ahwe wo na wo koyese yi enti wo benante nyansam ne nema nyina na wo beya ama ebi ehwo ada ho ne mo bone de anya ne bone enya be ma ne bone ko be ma no na dwene nko na wo adwene nko ni gidie nko wo so gidie nko bara na entresa ni gidie nko wo gidie nko no ntino afede we so we dane be be ne so dane be go so bia mimi gidie nko so gidie nko de esa mempa nko so mpa nko wontema nko menso mentema nko da be nya saa ni mo o se bibia no e bomu ne so no mumye nanti nyansem enti se ukunu oye unbelieving husband no onim nsa no mo a na obi nso kunu nim nsa no mumye no wo challenges but I say you very careful because ukunu oye unbelieving husband we be ma wonyini enti na wonom nsa no ene obonom nsa saa bia nsan ono so say no wonom nsa nyina chi awie no ono so oba beda na maka ja nsa da bi media sampa de me no untime nene na se uba asoro sa na ya ka kire wo ya ka kire wo sa ukunu no mensa nene na na bi woni na sa ne woni papa na spirit ho opa sa nya no because say na be ya wo so benya somdue nti na won so ne mo nya sa me de ko ye be na ko ba bi na bi na so nya e won say ani ji atimi eba mu na so ani ji so ntime mba cause ni pa no ebia fuse no dawson so wani nye ho fuse no dawson wanye very careful a obese wugidie de ebedu mebe no na say ne ene je say ne obi ada ne baabi na obi ada ne baabi wonso Bible no so wo ba asore ka kire so obi ada ne baabi ye nka asa nkire ho enti unse wo no ba bre de ani kunu num nsa no ono wo mre be ma bi wo ha oye boafo oye unbelieving husband but obo na yere obo nso on fiu wo bo tinimone nko wo nwene ho kura obo ho a mini nya ha se nko
believing ho obi ono wo so Nyankopɔn paa no wo so Nyankopɔn paa no enya de bi a one ne yire ewo ho a one ne maid be da but ebi obi so betima yesa obi betimi ayesa because on so nyame eni asa so fa means bi on so betimi ache no a e bi a ne bi wo ho a e ma na adwene mu ena me nkɔ hɔ anche bia the American say mo amware ye no nso no mo be ware obia enhwe ne ho ye no obia mo mpaye yomma bi ba me nche na no so me se me ware ye we believer bebe ono nyo ba bia anwa no obe ono so o wasafo me se bia oni we bride ni o na nso se ba bi ho a na oba bia ni ho na so be ma wo so ware nso anyame amo a obekɔ se munyina munum se sebe munum se nkraman obetumi firi kura otimu na okokoro foforo so because ne braso na mitutu no fu bebre se for wani eto ndi ebia na se ebia na sa obi kwa sore ne ga se ebia mo amware mo nso ne yetumo ofua ya na adwempa o ya na adwempa mo ya mo hu atan se ya na ye de be adwempa nemo enya se be se ma mo hu se o de bi wo me mo nware da bi o nemo bibi e bi de me kan e bi kwa na da bi wa ba ha wono wa ba ha onim se bo waje wa nware onim nemo mo se bi a mo nsore na mo nyina na me mo nware mo nyina akra bi ne hwe na bi ebusa ma kwahia e bi na lady bi nsukra nso aba ha na ono so pa akra na nso no ono so pe ko me so peyire enti bibi wo ha ya yesa de beboa enti mo nwene ho di dabi ye kase ema mo nware mo nsore ya ne hwade ya ya na bibi wo ho na bibi ta akiri ntira amen hallelujah cause ebia ono so wanyini se ohun se wabone bra kakra wanyini so ono so onya ne ho kani osum nyame o very good ono so osum Nyankopɔn tie tu no for so ne dabi we krono do so na kokura oba ha se kura no a ye ne ade ntimi nchi bi ma ye ntimi nchi ma se sister we bi a wa no dabi ne mo ebia ye betima ebia se ni mo se ye ni mo nware ye de dia e betima kan ye se bia sister we nware na so ahwe ya na me kan sister we nware ahwe ya na aye bibia ho nti wo de to da bia na wo de no ato afa ba bi kakra wo to fa ba bia mpanimfo bo mpanimfo amane a mpanimfo nso be hu de on ba nti ya na e ma no nso mo bo mpanya mbeboa mo amen ko be bi so bo mpanya ba bi bo mpanya den se Nyankopɔn mo na onya kuna na nso bo mpanya se Nyankopɔn ma wonya be bi bo mpanya se mo ma nya yeria na nso bo mpanya se Nyankopɔn mo ma nya kuna so ni nyina ekɔ no ho a na no nso Nyankopɔn ka bomu praise the Lord ndi ekɔ no ho a na Nyankopɔn aka bomu no akɔnetew ndi ebenya bebre se wo ye oba ha si a bo mpaye na ka chi Nyankopɔn na be ma no nso bo mpaye a na osoro ayemo adom na afemu be ware na mo ba womba na ni gia ba fie ndi ebe wi ase no na kompre bia anim ndi ena de ri besi nyame bo a ye beto aso na awarefo ye ma fie nya de mo me nyina ye nsore e wo se ye ma efie eye de se efie ebe ye da efa bi ejina ema so onyame be ko ama wo Erade ne koma nipa Sara ne erade koma no ndi oba wa se bia gitum se erade duru bia onu kunu kan sam na se awasam oda wanti ase akura na se wasam oda bom paya erade be koma wo erade betima bie be ma nani o bie be ma na adwini mu se da be ya on ti wase ne mo enkoda anwe no na nsu sa da na be ma nkura me kemi bia che na wanti ase ususu na wan hwe ni ya de o hawo ni ya rie ne me be brew ne mo sa na be ma nso se mo se Sara oye Abraham yiye wade nyina mu wanya ne bone one ne tie oye ni yiye pa aduane semu bibia mu asetena mu ba bi omko bia no Sara wanya Abraham bone oye nipa da se ya ne a ebe na efie nya de ebe ya de pa efie be ya de se ewo di aware mu no se bibia obi ni ukunu o ha se na ebi asem bia ba na okunu ntama nya hwe bibia nyame betima nsam bia ma na ye yiye amen na mpokura se oyene ye na ukunu nso ye na se mo ahunu mo hotena nso a eno nso be se na nje se bia enya automatic se oba owadwempa kura no a na wo be ma no na ntan yi a obetimi asai saa na be ma kura nso wadwempa na no oba no nso wo hu be ma no tena obetimi asai nti ye hu ye ho tena eno ano no obi emfa obi die nkwa wudie mu
de wo ye wo de kwa ofa so ye wo de be yie bia na Nyankopɔn asema ahye no eno ano no fa saa kwa no so na emwa so ofi se enkase bia asemasi ni asemasi we bia hu se wo ye adwuma na be ma ne adwuma na de ntiase be ba eno ano se oba na be kan ho ana be ma na be kan ho na mo adwuma na de ntiase be ba de be ma mo nya somdwie no ene obi anye na timi aboa ye bɔ mpa ya se Nyankopɔn se Awurade ehu ye mɔbɔ na ɔnhyɛ ye den na ɔma na asemi entimu ye mu na Onyankopɔn de asɛe ye no Awurade onye ne yie ma ye mo empa ye timo so mo nsua saa de no wo ye oba asua saa de no se ma Nyankopɔn nkoma wo edume bi ya wo ankasa wo ho ɔden no kasa wo gyina wo yusu ankasa wo power sa me de me ye ɔpa me gyina me na so a de mo no ɔbɛyɛ saa ɔwade ne bɛsɛe tu ka sam na kunu no bi entiase mpa no wonte wase ne wonte wase a bompaye na Nyankopɔn kuma Sara Onyankopɔn edi ma Sara because Sara na ɔyɛ de ye the right thing na wɔyɛ nti ya bo Nyankopɔn mpaye sɛ ɔba bi ɔwa sɛ bia so ware o so onyanware yo bɔmɔden sɛ wobɛware a wobɛyɛ the right thing ma Nyankopɔn di wachi bɛma na kora ante wase ebe yie ɛna bɛma nso a wa sɛ nso ɔbɛware wɔ baa no ho sɛ ɔware wɔ baa wɔyɛ wɔyere eduna bi sɛ wotie no asɛm na hu sɛ ɛma nso hu na de ɛma hu Sara hu ne ma bebre nanso so eduma bi nso a yɛbɔ Nyankopɔn mpaeɛ sɛ bade sɛ wɔnhyɛ yɛ den na sɛ yɛka na enye yi a divine intervention emre mu mayɛ na de asɛ no bade nya ne yie mayɛ na de wɔpɛ kunu nso bade nso mwa no de wɔpɛ yere nso bade nso mwa no de ato bade anim bia na dan unbelieving husband wɔn ne tie no nyame bo abɛtena ɔkwan a ɔbɛpa so ne unbelieving husband abɛtena na fe ɛkɔsɔ ne bɛhwɛ we nyina yɛ nwie na we ne yɛ mfidie ne nsɛm ntino na na kora agya sɛ ɛmɔne bɔ ne yɛtumi abɔ yɛtumi yɛ kasa kɔsɔ yɛbɔ Nyankopɔn mpaeɛ sɛ Nyankopɔn sɛ wɔn hye yɛ den na ɔnhwie ne nsira engu yɛ so yɛmɔ empaeɛ nso enka ho edume bi a yɛ nyina Nyankopɔn na ɛboa yɛ sɛ Nyankopɔn tumi ba mu na otumi ani panya ntiaseɛ wɔ abrabɔ mu a abrabɔ mu ɛkyerɛ sɛ Nyankopɔn wɔ tumi ɛnya wareɛ mu nko Nyankopɔn yi ne tumi adi o sɛ Nyankopɔn yi ne tumi adi ɛwɔ Sara wareɛ mu a obɛyi ne tumi nso wɔ wɔn nso wareɛ mu saa na yɛ abrabɔ mu nso Nyankopɔn bɛtumi ayi ne tumi nso adi wɔ yɛ ho sɛ yareɛ mu a sɛ ɔhaw mu a sɛ ahokyerɛ mu a bibia mu no yɛnyina de yɛ obiara de deɛ dana koma so de ehia no kɔ Nyankopɔn anim menyini sɛ Sara ɔka wɔ nwia na ɔda hɔ a na wada no a na bi wɔ bompaye wotu yɛ ɔba warefo a yɛ bompaye sa asɛm bi da wo so a bompaye ebi nya wareɛ mu nko sa abibi ha wadwene nso a ɛntrase enwenwene ho ɛnhaw ho ade nyinaa mu yɛmma Nyankopɔn nte ade sɛ de Nyankopɔn mmerɛ no nso bi problem nsema yɛ na Onyankopɔn no otumi solve problem ma yɛ ti sɛ obi wɔ ha sɛ na bibi de wakoma so na de bi ha wo a yɛ nyinaa yɛ bɔ Nyankopɔn mpaeɛ ne de ade sɛ de ahodoɔ nyinaa ato Awurade anim yɛ mɔ empaeɛ yɛ nyinaa yɛ sɛ yɛtrase asafo Yehowa yɛbɔ mpaeɛ da wase ɛwɔ nsɛm papa na ɔde ama yɛ yi ihyira wodi bebree ampa wokoma Sara na Sara yɛ de na yɛ asɛm wɔ na wɔka na mu da hɔ ampa hɔ me ɔto yɛ fo ho sɛ na ɔne Hagar tie na nyɛ sɛ bia akwadaa no na ɔtaa no ne mu na hantan ntra ade ɔbɔfoɔ nso agye tom sɛ deɛ na Sara sɛ de ne wohu no saa pɛpɛpɛ na tie wɔ anim na woka sɛ Hagar nsa mmerɛ fie no ɔma sua ho braseɛ bɔ mpaeɛ sɛ ohu yɛ mɔbɔ na yɛ nua no ma Awurade bie ɔmɔni na deɛ yɛ mmerɛ bia de ɔmɔni nkɔ deɛ yɛ ho na nneɛma bi a ɔmbɛka na ɔmbɛkyerɛ bi a Awurade ayi a ɔkora ɔba mu a ɔbɛto soɔ wade sɛ obi wɔ ha sɛ na ɔne ne kunu ntam bibi ɛnkɔ yie na ɔɔka na bɛma na nte aseɛ nanso nka ɛyɛ papa deɛ Awurade me so kɔma no wɔ Yesu din mu nneɛma bi hɔ na me Nyankopɔn wɔma hɔ ha sɛ wɔn deɛ nsɛm bi ato anim ɔwɔ wɔn aware sɛm na nneɛma bi nte aseɛ bi mma nanso nka ɛba nka bɛboa deɛ a Awurade me so brɛ mu wɔ Yesu din mu deɛ ɔwɔ sɛ nso a me Nyankopɔn na ware asɛ nso Awurade yɛ ne yie ma no deɛ ɔwɔ sɛ nso wɔpa ware nso Awurade ma ne nya bi so yɛ ni ɔmo nso ha sɛ nso ɔmo awie ata nso ɔmo deɛ ɔmo brɛ twam ɛni nti ɔmo ne aware abɔ nsa nso Awurade hyɛ ɔmo nso deɛ wɔ Yesu din mu Awurade obi bia wɔ sɛ bia deɛ ɔhwehwɛ ma ne mmerɛ ma no me bɔ mpaeɛ ma obi bia wɔ sɛ obi wɔ sɛ bia nso yareɛ bi da no soɔ nso yɛ bi ato no adwendwene bi ɛda no soɔ nso Awurade me soɔ gye ne firi mu wɔ Yesu din mu Awurade hyɛ ɔma ne mu onyam ne koma wo ma sɛ wokoma asa Awurade a menim sɛ wobɛko ama yɛ wɔ abrabɔ nyinaa mu deɛ asɛm ma yɛ aberɛ biara ɛne wo nam yɛ menim sɛ ampa wobɛkɔ so ahyira yɛda wase ɛwɔ Yesu din yi mu amen.